Miemfa Kasee no nkwa Asante mantam no emu na mpanimfo de atudwa sa wa Asante mantam mu no bronya busumi no ediemu edikosi new year busumi no emu no nkwanhie siye ewo ho no ate abafo mo ha munchemu edu enkono ya wo hwemu a wo de Christmas ni mu ni new year no ebubomu a 46 accident na esiye eye 24th December de kosi January bosome ne da edi ekan na wo de tutu mfiempinu ene dunkrono no ehodia na no no onya 65 cases eye enkwanhie nti wo de tutu sa afanu mienu ana mfie mienu ho a afi mu de na wo mse nkwanhie si de nenso esote bafo afofida ene afefufro mu no ka kwanhia to do no ano ene tasie nanso mfiempino ene aduonu ede bewura mfiempino ne aduonu ba ko die mu de ka kwanhia dodo esi wa Asante mantam ha no eso atikofo mi yi papa prosi asoye ne nkrabata ehwe ka ne akobadi hu nsam so ede atodwa se ka kwanhia dodo no ansi Asante mantam ha esanse aprosi fo dodo no ano ode wo ko gina kwantempon so se wonhwe sebeya pepe ye bekoso ewo man akwantempon so sanso na asoye ede okwan so kosekose enwa adesua ekọ emonten so ehwe se ahyenkafo wo monten so no ebedi ahyenka ahomra so pepepe prosi pani a oda MTTD asoya no wa Asante mantam ha ano superintendent Emmanuel Adubo ahenkyere se nani age se yewura bronya fofida mu no ka kwanhia dodo no anka esie no ene eso ate wa Asante mantam ha sanso eno wura Adubo ahen ede atodwa se aprosifo ani a wodidi ahyenkafo dwumadi achi wa Asante mantam ha ehye se ahyenka homra no wode beye adwuma no ka ho bi enene ka kwanhia so ate ewo Asante mantam ha mu media fo so bombo ayen papa yama ayam se no amanfo ete yasem no omuhu kwanso kose ensem no intentem yeko terminals yene asorefo bi Kasee ene various religious organizations Kasee ena yeba ye call mandate obroni beka se enforcement no so a eno so echiemu mienu ebi general ena ye bisi obroni beka se strategic ye hwe bebia ya na accident etasisi ene bebia niamba basabasa ze twika basabasa na wohwa ya na ni nyina mu no niamba kakra bi ena hayen edi enya ebi ni ensanoma edi twika ebi ni mrikantentem a ekwa yenhwe se de yebitumi ama emrika no eso ate ebi ni se yetwi moto na yenhye crash helmet ebi ni se yetika mu na seatbelt wom na yemmo enti ni yede education no kan ho na yede enforcement no so no ehwe se area way yehwe ha accident sisi ha enti yemonko na monfa de yede check ensa no enko check no eno so eboa yen ewo mse ka kwanhia so te ewo bronya afofida ene afefoforo ayesimu edie nanso mfiempino ene aduonu mu no sa wode toto ka kwanhia esiye ewo mfiempino ene dunkro de mu a enipa dodo no ano ne fa ka kwanhia so ehwere wo nkwa ewo mfiempino ene aduonu mu sa wo hwe mfiempino ene aduonu a enipa ka kum wo no wa Asante mantam ha no eye nipa ahanum aduoso emienu a sa wode toto mfiempino ene dunkro de ho a eye ahanan aduonum enum a akire se awura koso ohamu chichemu aduonu